de bibi jina Ejisu ye na afrani okese na go pramaso e na megina yi na nye bibia se eye Ejisu hima na ya Asante otoso mienu na etra akonya to se Ejisu hima emfie aduonu ni eti ene tata o se ehon fa eno de nam so ma akraba maba abedu ha se wa wotifia wa ntimi ma hanti ne tata ba na mafa de ekoso bia nam de ebre wo eti na nyansapo ene ede aduru Ejisu yi ye ba ya na ya Asante a wako ahiko makasa enye krokro hinko eye oko ahiko na ya Asante ba be se ogina premo ano na ene di fisia aduonu yi aro tire nyansapo ya duru asa ye ba na amamra ne amane ya koso ofia hai ana agopramaisu jama atiefo no efo nyina so ahwebi ebra motifie ma wonti mama hai enti mu tire mo ha de koso ha bia no akraba me de bra mo ofie piao yo nyansapo abajafo Henemaa na ya Asante official du na wodi na de nyina beduru Ejisu ha na ya Asante abakosem de ne watwe nkomo pi enti babi Asante be hye bia na amamra ne amane ya adwuma sabre ma bato miwura ti wada woroma mepese na bebo ni din no akire ni nchi na ehia na ye hunu yi na wada woroma okonya din di sei okonya din berema amuakon chimatin ejakon a odikan piao me Asante for hene ewo suapon a ewo nkran University of Ghana Legon eho na mede me hene na menchi me aduanani aduana abuzu apan mi na nasapon asumnya Asante man so na se ho na menchi efri wabo be madin pem na me dase na wada woroma fa cheme wakonya obi adi bi pen obi adi bi pen mento so misa se ewo busuako be di nda bia na se obi atimidi mi be me hu wachampoma se meka se achame poma me hu jata na achame hene wa ha okuta champoma wada woroma obi aba woni de ana konya mboto horo obi aba no ana otena so bi na okura champon ni etie ni se ye ho no ye hwe obi obo no homoden na wa obetimi adi yen school for nanim na obetimi arise anaso be pagya Asante amamre ene akwakwasema na de ahye wonsa na ye de nti eni one a year anase abusuako bi a edi akonya no ada ma me sa se eho akonya no mudi ni sei kwa be na faso mudi no woda wo trans di asem anase etesen wada wo makire mu ye every year bia anase year bia no eyi ni pa baako na obedi enimu na no de hwe edie ne se yenya mpanyimfo na omahwetwa mu kodada no ene mpanyimfo kakra omo CEOs anase Asante Caucus Parliament fo bia mpanyimfo metuma ye on abakan ho no na omo na abatoto nipa dodo na omunya kokoduru se obetime de hene no nti tutum nyina no ne busa mo ho mo panini ya hawa mo si betime adi mpanyimfo ani ana nipa ani mo betime nya abotrama nipa ene won mrese mo nso dia koduru ene ahwe students nso ya busa obi a hwe se wo school mu no unya basabasa bia ni nyina ye ni nyina wie ni ho se ampa ohote se obetime de ade ansana ya de ade na amam na watime de ade ti wada woroma ye ne se wie a ne da konya ma prekwa na usai kire ho anom ti mimi swai mimi de mi swai kire ye national chief ye friend no na Beluchi oya osapon a odikan ono na mi swai kire no na wada woroma na kakra be na be ka fa ho makonya ne de wada woroma ho ye nuru ho ye nta ma ho enti nim ho asem enti de na be kan mo hihye bi ana mo de bia mo bodwane ade ma ye hu ni nyina wada woroma ene na me da se pa so abusa me sa ne sense yempa se Asante achiba yira ni nti ye bia na sa afi bia no ye dwabo kese ai no mo no ne eta de handing over na se ye di ohen foforo na eden esiso na eno no ye sua ye di sunsua amamre kakra ti nyampanfo kakra beta ye chi nenso ye hwa no nsi be sen hia mo na se na eba hye nwa no mu nkran ye no bebre ho no ma amamre bebre ho no mu rafi nenso mu si e front ma na ye omofe nti de nkomu hia ne se ye sampanfo mu be di achi a no mo omu tiri ma ye omode na se bibie timi akoso ama ye nenso de ekoso na this year no ye be ye bi ye epromu na edane nyamba na be eli epromu ene ye be di sa afahye no ansa na even February ya no so national
chenchereje kese a ye twen se opem so date ne be ma na bosumi etoso mienu mu no ya ye no ending na yewie nso a dia ye nhyehyɛ se pase bi donation ananse ye betoto yensa kakra ye students ye ho no no enim se mpempi ne ekwa akire a donation ananse adeche no ye ka de kɔ hawa nanso yenyo ya ne nka achi se kuntunhwan kra ne nja na ekɔ nti kakra na ye nso yetimi students ye maamenum de amaye no ye boabo ano kakra ye pase de beba ha ne ye de aba nti afi ya adwen se ye beba ha February bosu na otwe etoso miensa no ene ye nhyehyɛ se beso ne abana ya be ma na efefefe nti we de se ya batu mo ha de moam na mo yesika me de ko nti se di we sie no so no yesre mo asem beboae fe se di nti potia ye sa donation ya na se be yi bi kakra amaye maame no mo amwo nkwanchen eno mo amwo nyanka fie no ene se ngofo bebre won mo munim di nti ese o mo yi bibeboa nti pasi yi we no to na ye nsa na obi da ho na mo maba nyina so yana na mo ba ye wo be ye we me ma no ense da ma ye nto aso na sene be betimi apagya Asante man so na se de wo no mo eno no na da wo ma ye beda wase mpani se kyerosem kura se kyerɛ bɔfa da kwampa wo mfa so no nyina wa afiri ho amamre ne amane ne ma Asante eda so te obepum sa abri nti se mo so mo suapɔ mu ne de amamre na hye mo ase no mu nyina na aka mo ho preko ya da mo ase se mo so mo anto amamre ajeje mu na mo so mu se twedi ampon se oto supangu mo so na mu sua de na mu sua amamre ka ho na boa ma daachi se bi yeni ho a na mo mabɛhyɛ mpanimfo no anan nti ya da mo ase mo ne yo ada woroma asimtia obe na betwa wakan atwa to mo hima so ewo ho se otwi yina yo tato nti asimtia obe na betwa to na menko hima so na meda ase pa na de meka atwa to ne se eye yen asuafo yi ne hia ne se mbeben ye mpempin no se meben a yi se ya na ebe nyina be mpanimfo no na me bidi ma de ne me hu ne se mpanimfo boa no ma traditional leadership no eba mu anase aheni mu ensensem kakra futu bebre wo mu no ye de ba ne de nyina ebebo ama katahye ne no mano bebre wa ma sa aba into de esre mpanfo ne se mo munya agija sa na omo ben ye ba omo nchen so a omo nyo efe so na ye mo ne nyina wizi Asante man na Asante man ko so sesene ye ekona ohene piao yesu bibia ni a na mo aton sa afre ye akora baje bi na no mada woroma me ho odin cheku me ho odin pa de hia se boton sa afre ye ni abebo mo chidom na ahima wada ma wo hima bia de wo hene ye wo ba te be ka ze bra wo ba ka se fa kakra pia no ni yankua ni na wada ma nkonya din de sei bapcho me da se pacho ye frame nana abne dichumwa mrosa nana kura du tumwa nana abne dichumwa mrosa piao na wada woroma de wo ba kan ye se na de pia no pacho akeni nyana de mesume kade aka hone se nia ye pesi yesua ya mamre no nti se ye tutusre mo se mba beboa yen mba beboa yen se de be ya mamre betumi asua ene ya de srede bia so de babetum anim no beboa yen no matumi aka ye hone atumi aye amana ye fe tamas ye be yedodo e adofo madawro se de kan no suapon mu Ghana school suapon mu Legon ena nana efiriba ye Asante hina owo ho eno no nkunya nana mo sa wo mu a edi mu yie aba mu nyina na se nkunya eduru ho na etwa se ye kire ye nuanom ana ye nanam yo fa se no mamre ne amane ye no mu nyini a o mo amfiri ho fi se da se bo a won ma na ebesi ya na ye bra ye ko ye mpanim fie so entie da ye nuanom ase na nana no so asom ase mo so ma bibia se be nana so te a wo so mo mu chi dom fi se ade a ye mpese e be firi ho na tena ho da fi anya mamre a enke wiase ni ho ti mo da woro ma ye beda mo ase bibia ni so ana mo mpanimfo aso ate ni abu mu chidom ye da mo ase ma mo ne yo piao adenti ni ebube ne brebe ese si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wa doresra